Nyame onhyira wo se samre wanya daji etie yen hwe yen ewo Kristo mu enenso ye toa suani na discipleship adisua ne so ncheche ye nyina no ye botan ni se ye beye te se Kristo enya ne fe na ye na emum Awurade Yesu na hye yen se ye behu ase de na yibehu sedi ono siti na oba beto yese nkoapa ne mfunapa ekura yemudie mu tie srew ntie na mantum emum yentie ayenantim na aboaye na minhyira ye nyina se ye beye no sa ara edi ama yem papa yen daddy Jesus Christ. Hallelujah. And discipleship class no yesua de na yadisua no ne title ni say a Christian's responsibility. A Christian's responsibility. And yadisua na yesua no see a Christian's responsibility. O Christo ni na said anything. O Christo ni was said anything. Wa we say ya yesi edi ye ho ama Kristo yi ya fa no de na ye Ewurade ene ya jinkwen wo wa said anything me ma said anything edi na Ewurade hwehwe afri ye ho se ye be ya ma no na mpo se bibi wo ho mpo e wo se ye ana e wo se ye nwuma bi ana ni wo se ye na ade ya be ka ho asemi ya wa asofo akuku dam eni wona okeka ho frafram a o ma twe ho ya de ye metwe ho debate ejina Awurade asem so no kra bia wo Kristo mu a oye nyame bank sa no uti Kristo ni a enimisa wo beti na umma entrekere foforo bia nada o Yesu dim e bese ye bibi ye hwe ade bi kakra Yesu abrabon sense adesua nyina afa Yesu ho Yesu Kristo na owo ahyade bi eye edima Nyankopon naja owo so na osuma no na owo ahyade bi yema no enu nti no wo enwuma obeye na asase ni so no yehu se die Nyankopon na wasuma ne se omeye no enu ena ofiase se de oye impo na oya abofra na onyini impo no na wafiase edi sa dwuma no ho de dwuma na wohwe Yohania Sempati enkono emu 9 na John chapter 9 verse 4 ese yense adichin wo hoyi ye de osoma me no adwuma anadwo riba a obiara ntumi enye adwuma ese yense adichin wo hoyi ye de osoma me no adwuma anadwo riba a obiara ntumi enye adwuma. Hallelujah. Orofo Yesu na okasei no ni nasuafo no na ye de ekasa na wadru baby a na agya na adwuma odi sen sano aso se oti onifre ni bi ede aniso na asuafo no busa question no ono so nuaye a odi ma ho se abra awoni wom ya oye krachi ya oti ase ya na wo se ni Nyankopon asoma ne se o meye no obeye ni nyina afri ho 10 so ebia na yo se oh more time me de me nyini oh medi 18 medi 19 medi 17 medi 11 oh me mano munyini kakra no mbe bibia manyame me ka Yesu si adichinye wo hoi esemese me ye nia osoma me no de na dwuma orofo we ya oba time fast what say oh me mani nyini mo mu hwe cartoon omumo game omunya dien omunya omabesum nyame ese sonsuno se onyini obefie ni nim se me can the right ebedia nsu wanfie ni da wanyini
ba bere watwem banfie ni ti abata na mo ya hye boni mo hye mo ma ahye boni na mo computer game any ho Nintendo game unto Bible app any kids app kire no eniema odi be hu Kristo yi satanic games na mo toto ma Kristo ni wasedi ani sen jidi ni wasedi ani sen enti enye nwanwa se Yesu ka sa asem ni wie no hu se na de ye nyina no oye adwuma utim se na o ambra ho oye adwuma wan complaini na obo asempa ni dehuru o free kurase ba ko no owura kurase ba ko no owura kurase ba ko no owura kurase ba ko adentia akra bi e wo se o motenenka ansana ebra na ne papa etwa to wa ma ne se sa bra no odura montra so no nya adwuma no nkosi won oye ne pepepe odofo nyame odi bra ye adwuma nankopon no onfa mra nya adwuma enko onye adwuma nansia mfa yini home oye adwuma wano ne kwanso ti Yesu Kristo so saa so oye nyame ndi no oye adwuma no ne right from childhood no start here se oje ne jano e de adwuma ko busa mpanyifo ne question no mo ho adwiri wo na onyini nsu sara no e de otowa so se di abofra no be start no ne kwan a wo Kristo ni ba wo de be start abofra sa no onyina on free ho impo se Satan po manifia zo be mu obekwa kwa ba be pua wisa de odi man kola brem penye na ebi no ma yetinye jesni ubo masem so emo o ka masem enka adentia esanse yamfa Kristo antete wo eya rehosa Yesu ade why ma bibia ha Yesu ade ye onim bia no fiase ye ne na ebebua won kachi ya kachi ni de wawu betimi aye hu bibi amana ye bo awrade mpa ye betimi asesa bibi amana ye dwumadi e wo se wodi wo nyame fie no nyame adwumam nyame asori nyame asaf mu a wonye no ennem woni mra ho so na ye enti enye nwanwa Yesu Kristo bai o sebu nsam nyuma adenti enti ne yasoma no o magi ye nkwa no on sebu nsam nyuma enti no ye hu so se afi fa ne disciples no kire ho se de o muso nka nyame sen kire ho fi odi to mi hye wo se muso munko ye exactly de mi ye no sabi na munko nkurasi no munko cast demons munko heal de o yare na fe mun asempan se de mahu se mi ye no sa pepepe orofo enye nwanwa se o mo bae no enam se o musua de pa free Kristo honti no na de odi so msansa pepepe no mo so ye de ko ye nti o mo so bae no na o mo kanfo o mo ka hawa de o medium ko yi ne edimu no matinya ye ne sa mani agye no mo ma good report enna na dua enna anope ya samre tam bia bo bia no se ye fra wo kra adwoa ye fra wo kra ma fra wo kra ya bebu akunta ko gina nyame animu a de adwuma na ye ma Kristo wa kama ho de adwuma na me ye ma Kristo me so me kama me ho ye nimbra obefre ye si mebu akontenti o si ye adwuma no entem so o hare so ema no train and mass of mammy be me cancer, soft be me cancer, say, see, and I say, in first of winning ferry, so mammy be an fairy dickness, be at the being ferry, and yammy juma. Say, yet the flakum now named ye woo yan what ya see. Hallelujah. Na ushe Yesu Kristo said you see ye ne papa, Yankopon Chumana. Enye hu enye nwa se afi Nyankopon ne di tumi nyina e de ahye nsa oso di tumi nyina ahye oba nsa ti di oni oba no ni nkwa di oba no e de owo nkwa Yesu anya adwuma yesini o nuanom ni adofo Yesu anya adwuma yesini da eni nti na nyame ama ne din aburu din nyina so se ne din Yesu ni ebo ankotodwe nyina e de ekoto bezi bafo na yade ne mbosire no omukuto Yesu din no maye musa ye hu maye ni nkomo kakra busa
yenka aka yetim kakra bebre nyamema bebre na kane no ana oba Kristo mu foforo no na nyame adwuma nyame asori nyame asafo odi sika fam oboa wo pushi nyame adwuma ema akra bebre yedi omudi bi ko yedi evangelism na omotwe akra enso enam se nipa bi enum kasanti sa ankrofo na na omudi omusika eso nyame adwuma ma nyame adwuma ekonkan no omagyan na wo hwe nyame asempakafo ene wona wo ka nokure no wo make sure se won so wona no adwane mo no omagyan ena se obi onua bi akase hwehwani mu ade na wo ye eme enkyere na wo ye nti wagyan ebinum so wo ho na aso dem asiesie aprapra kunyahu asana service ni best at no aprapra service ni wie na nsada ho no aprapra toilet is no clean enso onua bi enum asem kankan bi oyito se wo ye hwehwani mu aso ade ya fa se wo ye made wa ha na no tu fun ato enu nti sankofo no omagyan sanse hwehwese nke bega se sister wo ya de mo yankasa na emu ye de atem di emu na ye de hia na kwan ti safo no so agyan obi wo ho no obo guitar obo piano owo akasa osama onunti obi bana ne ro ahokora boa de wi osi sakeke kora wo nyame fi na nani age no owo so bo ne sem no na di ai kwanhusa bi abre nipa bi omto o maye bombom no bo sam di arahu abeshom kwan o prese ai apatra ye na free nsum ye kan bibi fun bi se kire no jai ti obanya mi fie no adani mu wadani mu ono mo ne sem no obe pageant gina ho ade sanse na obo ne sem ye didi na tem na obo instruments ye didi na tem panyi bi akafun atia no na olidi praises and worship ye didi na tem akafun atia no ntino eni opoku mfani nkun idware ya me ho pai obi preachi ema o preachi ya edi ogie ni ya sofukura na sofukuro no kro ye district pastor na ye nukura local whatever nukura no ni preaching en sakra nipa ni preaching po emma nipa ebu nto woyim nanso ye woni pa bi asa adom no nyame di adom wona ebinum anum kasanti omagya preaching no ye wo binum ho na omobobo omko door to door eye personal evangelism kachire grofo wa bonten Yesu do okodina market square Yesu do o bobo grofo do mkacho se Yesu na de we Jehovah Witness ni ene omuso agyan ese oye door to door e beka so Jehovah Witness ni nti onu so e de wagyan na ye musa ye hu sa question ye ye mabobo so e bia na ma mod ye so a wa fa hye ho ye na wo ye manyame bia wagyan ni panu mu asam kankan nti wagyan na wo expecting bo se Kristo ni na beka sa chonso eda panyi na aka kire sofo panyi na aka kire ti wagyan sofo mami bi na abu ani chie wo de wo ye no wagyan dickness bi ena abu ani chie wagyan tie bisa ho sa question ya ebe se Yesu Kristo no de ne wo agina tai wani asiya wo de ne bo ho safo ni ye Kristo ni ye Kristo ni se oba ye na oye na dwuma no ena sofo panyi Kayafas ene Pharisee ni Sadducee ni Sadducee ni whatever mo titles no ye no ena nia no mo di ye no betutu momonation no bebusa ni se na ebo ana se mo mpeso mtutu momonation no de bia timiya kofa aban Roman Empire aban no ho asem kura be hyem wo to omo dim o sa nyare wa tu amomone ese Beelzebub boni panyi no ono na odini akoji sikeduro ese ya kan bia chewa abroso akoji sikeduro wo store koso dwom ho nko awade na obi ewro beto first makoji be ye bia be hye na
Ntini se de wo nipa wo sere ne ni na wagyan wo sere kura timi ma de ne ra ho ne ho de ne kra boto no ne kra ne sa revive enso obi ka se e bia no anwe o se de obodam wagyan busan se Yesu Kristo se ojai neja na dwuma no de ama no esanse ka ya fa sa pa na ni so to no so afro ja afri sura be hye no se de Elisha frɛ sisire mo be hwi nkwala Mary ngwalado wosu waja ato se Jesus nso yesa impo ebra na ye bechi no Peter fa sika ntwo bia so se fa sika ni se be hye yo twi sika no wu sika no no atam aso no de atale ho ni nyina ya chi no mo hwehwe hwan ye hwehwe Jesus no atie o kas ye minie no ma tie gu fom ni nyina chi no bre no ase no mo chi no se Yesu Kristo along the way no say Pharisee foi omude bia no mo twese mase be mu ye die mami mpem baby fe se Roman for governors na obeto omu na omu Herod ni Herodias ni hwan afo ya Caesar o guest no na omu she Israel fo ishi e no ba na ne bufu na kuma twa so na racism ni makura be na Roman fo yi se de enne nyam ye wa Christopher a racism a she wontrimu ma otaninia otaninia onini paneti a shodo ya ibeni otan because onu ya santini we ya ibeni racism aya no me eyom se abrofo krom ko na racism wo Africa tribe no tribalism Ghana ye friend tribalism ha mo friend racism Yesu ba na obe papa mu oye no si kwa Roman foi kura me ba be ye madwuma na de bia osori na wa twi protest against a Roman for na tamo mu kun ni nua John the Baptist na Yesu tisi monte so no sesa mranti ni say hey choboy yengo ye demonstration eno akwa ye demonstration enga wo betumi afro ho se ye Kristo ni me be say wo put your scenarios bi amanka bi aka ho enka wo nega dina wo betumi ansi wo se Kristo bi abewu agimi ana enka ya hwa enka Yesu Kristo bota enti ofri so bae ka oba be adwuma yesin nya katuo ka Yesu Kristo ka ni din po ka enu be bi enka nanka medrumi no so kan kwaje bie ni wo ma me no enti yensem mu se ye hu Kristo ni asade ni se Christopher ya said anything na achini and ayi bia ni hu se ye asade na se yentia wo ne me yetia se na ye free Christo ni man ye no ya said ye wo me wo se ye pa kese ni se ye betna ama Yakopon ye betna se ama nyame ama Kristo na yenjidie ye ewo ne ba Kristo Yesu ye tena se ama Yakopon na yejidie ye wo Kristo Yesu mu se ampa Yakopon ba ye boni nti no bewu ye bibu nti no bewu o sorry ye no ye nim se wa sorry efri ewufom na odi ma ye no na ye woni mu right now se enhinhim ya said ye se ye masa jidi na ye wo Kristo mu no enhinhim de biarada ya said ye no faith na ye won jidi ya ye wo se gospel asempa no Kristo bia bewu minu mi no nti ye boni nti ye bimbu nti sa jidi no se enhinhim de biarada ya dwuma no ya said ye no yehu se enam ni wusoriye tumi no ena amma yen enidaso eni de promise boshe se ye wodan kwa a eni awiye ye ne no wodan kwa de eni awiye na mepese unya botre pa
na ukan Korintofo nwoma edi kan eti dunum chapter ewa papa pa nti no menkan nyesa be ha dwen kakra tino wa kan kan sa chapter no ya butre ne kan ni ye pa 1 Corinthians chapter 15 ni nyina kan osmafo Paul ato no bo ase adwudwem ani da so ani bosha ye wo ewo asempa na ye wo edi adanse se Yesu Kristo wu asori na se ka wan sori ye ne mobufo ewom ka wan sori a nka ye ne ejimifo ayaka ka wan sori a nka ye ni da so bia bomodi na kan sa chapter no ye ushe sa chapter ya osmafo Paul echirechirem se ye wo promise ye wo boshe ye dachi boshe bi ya she ye bobi dachi se ye wu enne se Kristo chereba ni ye wu enne di echi no se Kristo ba Kristo mu awufo no ye ka ho obenya ye na ye ne na kodi da eni ewiye yakotena se da ye kra na akotena se da intino agidifo nyina no ye nya sa butaye no timupo no motive se ye wo sa ayi na wo no ntino yenso ye dia hye ya dwimu se ye twen sa boshe ni ntino se asasi susu niema nyina wie obre ni kukuru ase nyina wie ye wo ani da so bi se obenya ne yenkra na onyane yenkoda agem ne momode ye bekoda nkwane ye wie entino yenso ye nya adwene se ewo se yenso ye ya femudie asasi so ye be ma ye free so a sa boshe no en free yensa ndi osmafo Paul eka wonsem eka yasadie ewo sa boshe ya ye we oka yasadie se sa de ne ye ni da so na eye ye motive ya dwene se ewo adwene ni mu se bibi sa wo ma ye dia ene na etwase ye bibi eno na ohwe Korintofo nwoma edi kan ti dunumi mu aduonum nwotwe 1 Corinthians 15 verse 58 ti me kan enti minuanom adofo muntintim munhinhim munkoso Awurade adwuma mu da efri se munim se mo bre enye kwa Awurade mu efri se munim se mo bre enye de enye kwa ewo Awurade mu enti Kristo ni bema me ni obi bia o di Kristo atane ni ase ya dwuma ne se yentintim ma yenhinhim yentintim wo hin ye gidia ye wo Kristo mu ma yenhinhim de biara that we should stand firm in the faith and give ourselves completely to God. I will say ye jina ye tintim ewo Kristo onu ma yenhinhim ogidie na ye nyane mu da na yenkoso ewo de Awurade adwuma wanga se ya ye dwumu Awurade adwuma nti wo ye wa adwuma we de da watiko se na ma anya adwuma na de ma support nyame adwuma I will say wo balance no ayo bre I will say wunyama Awurade asafo ni nyame asori a I will say wunya to bi na wo se wo to store nim free dwanim na se wo free office ho na wo ye bibi ma nyame adwuma nyame asafo enka se o me na because over time no me fa emeye de ma nyame ono betwa me bills wa faili odofo se utimi bie wa no ka bibisa
ye nya Nyankopon ne betua bills ntino unye se mana wa feli ka ehu se adwuma no osomafo Paul se na so die ne ewa enye Awurade na de mai die na wo sa adwuma papa na yo se wo nurse adwuma o doctor adwuma whatever it is that wo no sa business Dubai whatever it is that wo ye bia no se nyame ama wo kwa am wan sore a wo gina hin eno na wo se wo dwen ho wate muntintim mamu hihim munkoso Awurade din adwuma mu da de bia ko si wudem da ndi mame nua ba me nua be ma wofa papa nyanum kitwa ne yi ade bia wo se wo ye manyame no firi ukra mu nyina no akoma mu ye manyame wate okase tintima standing firm na je se diakonya tenasi ye settled ye firm se obi adi akonya no aset no de na tintim wa e de na ba be move no o say let nothing move you emma bibi biara enye de empusu de biara da aje se obi ahwi ntimi mpusu ni de se wa dine more na de asisi ho yi ankasa o dine more na tintim from yi ma bibiara enye de enyo se being immobile, being motionless, and you say bibia even an inch yet bibi a tower soon say ya no so tinukratimi a town now I stiff had the corner power news here wono why I get the one who say ba into why you tin steady why you're consteady a jidi for a Christo for a dibia wo pese nyamisum na pese wo sum Christo ko si ebe no so when nya bibi e papa woni so say ye wukunu say ye ujire say ye umma in the form of emotional torment, physical torment, psychological torment, mental torment. A better now will come out to say I go that ye the house can walk there for them. O say ufa bibi I'm so bibiana more smooth me wafa odi for safune kan o see having konoso in tea pampa eni kosua ya hihye ne se banku ya bone se banku enye tea pampa muntintim mamuhim mini se bibi ba be hinhim o ubenya kunu bi a onsuru Awurade bi amana be hinhim o ngase eni amie we be me yo titim dumi mami minyame su mi hinhim dudu tini na mi jana ko pe baabi ata mama nya no wate nyame nim se ubetimi ndi na opemeti yen ade bia bia ebe o se bia wana people nko fae se nyame ama ho kwanya the permissive will of God nyame wanka wa ama ho kwanya ka bibi ba be cross mu anka wonware nipa kro no intino sometimes some things it look like say ya nyansa na de ekoye ana bibi balibu ana nyame so apemiti se ensisa na embre wase na ma wani nna ho na enweki enye wumu adwuma na emma wumu abotre enyini abotre pa enyini wumu unya abotre to the lowest degree I will beg say hey sister we jimiana brother tinama ojiri you say we jimiana usima jimia ma Kristo wa bodam usima bodam ma Kristo timi ye Kristo ni ta kwasiasem bia yemfani ai yemfani Kristo na wusu di na chi no kwasiasem ko an yedidi no mama auntie uncle kwasiasem ko an yedidi Kristo wate kaya fasi pane ni so kan Kristo se meja bebusa but one friend legends ama mechi kaya fasari mutu tu na chi hunam wate edie na ekoso wo wabra bomu a etutu wachi hunam edie na abo wahwe a unu se wachi hunam na tutu udai na ka Jesus na do ho ato no so no ono so Bible say wa uka Hebrews na so ono na wafa ayi nyina mu nsohwe bia
atu bia ne bia nia enso hwe bia atu ne bia no Yesu wafani nyina mu ate wafani nyina mu tino abunto yem yatwa so yatwa Kristo ni Kristo fo ya sede ni se ye no ana yegusu a ye ka ho asem tino osi ye ntintim ma ye nhihim ma bibia be ponchi din se pokie ni wani no se so kata ni ye punyara a push aba out what you say ma bibia mpusu minimdifo baabi a oye minimira a family friend ni kunu oto don wo koto so lord you amino asini prayer center timi twi aba for 10 good years and over mamino prayer camp no koso impai boni e koso no twi aba kosi workers e work prayer center oni elders ni asol for no timi twi aba no apam o mafri camp wa ma asol na mo ye nsa da ni na wa begunu o tete ne sa wo sa o hino punu manipa hu outside nyame adom wo maame ne so me hu the demonstration of the power of God e wo maame ne so papa ne tete ne sa over 10 years ene papa ne ginewu minim se wawu dia ene ne kasa ya chekakra ene papa ne ginewu maame ne eda so ne ware ena ogusu di nyame asema nse onfa ne homa Kristo ansa na wawu o pa ne twa se onfa ne homa Kristo ansa na wawu ti ye unem wa ware nu ye yo se ukundu yo we esu bi madan unia se uti obi dia obatu dia na afenem na wakati se Awurade tumi gidiem Awurade ma me abotra eso na mintimi enye peye wo mu na enye divorce na obadwene ho enye divorce kra na be far from you share ye wo adwuma you unye hu asede na eno ana ye boboso no ntino na wasua ni yi wo hwe Ephesians chapter 4 verse 14 Ephesians 4:9 imudu 9 no na ye ana so anye motofo a nchichire mframa biara nchire mframa biara woso won biribi woso won biribi twi won di akoniaba nipa bread tuomu enifre a enam na da na edem amen inti osmafo Paul kasa no osi yentintim na meye hinhim maye mahwe dia bebuboye bie buboye tim kakrakra Kristo sum akwantu ne ekono to be bia obebo fom ubo fom anu nje se ni wawie ya bo bewu ani ubo fom anu ama ho so ewu bibi be sawase egu fom betma ya oma betma ya oma fedo bo se o life na stand still mpa ya kura se untimi mobi sa time no kura ne bo so gina bo paye sa da na o mai tete una humi ensiso no hona be se Jesus uye kania shreng ube shreng amama fumu kwa Jesus uye kania our friends and kania ni shreng wakuma na bibia marafo akuma na marafo atiasie osi itintim mayihim na enchire boni biye free na dem a enewie ekoso no Paul bless na ekoso ene de increase obi abegina ho na bo telephone number am na obo nsem hia they say the telephone number na nim dada eno no man ye nyame nipa buruso me se me kana me kasi so biem se odifo bi ba wa sori ba wa safu mu na o me kanya mitri mu po the next 6 months 3 months eba safu no so eba onu wabusua so enam baby amunam wa emfa mu nko heaven ti na obehye wonkom
Say nyamisi man 120 Ghana. Man $120. I share envelope munum. Onya didi 120 we say, we the one 120 for 100 bra. Or the 100 ria, 100 for 50 bra. A benny be sure nyansa. Di for a truffle. A truffle wo ye munti na wo hyenkom. Bebo bo numbers a dia adi hu number no nim dada. Obebo dia wabusu obi dada onim Jesus. Adi hu ya mobo. Na ya nyete se motofo ankola wonim nyansa. Yentintima yenhihim nyanya se motofo obi di acheche boni bia ne senior prophet, master prophet, prophet omuna from the pit of hell. Show omu rings ne show omu sana twane je wo kranku ne jai yenya sese bi yejimi ye ho amu omu no ma ye ni na ho sua bible ne ma ho na ho kunkurun kasa nkyerɛ na ho nkyerɛ na on kyerɛ enu ne be ma wo hu omu akwan nyesa omu di na da ya no awo yenyim nyansa se ho afa nyamyasa ne abutu ne ye de kyerɛ se ye papa se na nyame bese hu no entisa oni na ho adinti na osomafo po o woni o boye kokko dindindin sa adinti ya niti etwemu ani se ye anidaso no ye hope anidaso ye wo Kristo na wanyane anase resurrection na se ye wufri asase so ansa na Kristo aba ebesi no se bibi mani hinhim no bi beka che se Yesu bia mpo ni ho owu isu mpo kra wa ansore Yesu no e Rastafari ewu sori ye bia ni ho edien bia ni ho ye bi jai jidia yenya wo Kristo mu no eni sa ahotoso no ye be ja to ho ni akodi wiase achi se die ebinum stati wo Kristo mu so no omune nam kramu mu eni nam aduto so eburu nua nso no ofra ho Kristo fo wo buru nua bronkrofon nua pa nua di abusumachi sedina nako kubusa to yo akuti Roma so dem ami hu ya mabo ke kwa akodi wiase ade ye chi intino ye hu se sa de ye nsusia esu nsusanso wo ho esu nsusanso ade biara ye na asase so no se ye ntinyi entintim na ye hinhim na yankoso wo nyame adwuma no mu ensunsanso e wo hono ise enkunuma botre ne yensanka obenyane na hotufo na ye nyane ye bi ye beka ye gujenim na nyame mane mpare ye wo Yesu dim enu ntino e wo se wo motivate hu wo angasa wo motivate hu se e wo se mi kome hu ye adwuma ma Awurade na mi bo abrabot kron me timi hu free wiase ade ye nyina se ye jani nyina gu ho na obi be nyina ga twese o Yesu awie ni nyina wo asenwa no so abrabot ni bia ni ba bia tene ni wo Kristo mu enti de obeye bia yo keso nyame ani a hu se wo bo nsam no do ko hell bonifo ni ade at clever it sounded right e wa dwunim na ina so wa school kakra na se unko school kakra so unnim hwe wotro nim ntino obetaba wa dwuni sisia sia na me kra se Yesu na adum bi na abo ampa adum no na abo adum so de o kan adum no o se adum nti yenya boni adum nti nya boni adum na wo deserve no nanka enu o senka odi ma no odi ama enu kra na wo se motivate you man ukun humpo mo this obi be twist asem no foforo a wo bun samo a ye na free hell se o ma twisting but obo collar obo tie address shepe oye okuta title oye elder oye o presiding oye soft mami oye whatever it is a wagina tumprekupe no ye Yesu esinte na wo som nipa no obi preach holiness obi yentimi musa no question
Do I know be testing me no? Oh dear, me pacho, be same busta question me money how. I didn't know what say hammy. Mama, me any party say wa. Me any party say wa. Dear won't hear say be a from me busa without apology. Testing me yan come without apology. I didn't know was a no be pacho. Nipa di post aye pem I say nkokuno say shoe. Akokuno say abem. Post ni nya be na asase su ye nyina ekodu su a ye tight ye ba ko pe mo akwapa no kwafo tin ye nya isa ne mana emfa ye nko be nya si su nipa no suro sof mami suro eda ne ma nko yesu aka wono otum tra one no mu nya nwe na nka no ye bebu aka na nka wefo no bi be ba be fawo ako ojanim with them na e bonya me mpa ye se untina ho ma saade ye no endru su sa ana ye twaso say ye need that so when our hope in the resurrection ye need that so na ye wo sa owusori na ye benya no se bibia medwintwan yakwama me hinhim ye na ye clear na ye jitum say ampa ye wo enne ye ko Kristo ho de chi no benyane ya enye yetiminya sa great motivation yetiminya sa nkenyan no ema nie wo se ye Christopher ye no se ewo nyame adwuma ye mu no ye de Australia opopo ye de just enika ena ye de ye sa nyame adwuma no always giving ourselves to the work of God for the Lord Jesus always tinu chese ye be ya manabro so overdoing it. I'm going to say, where Jimmy say, I'm a Jimmy, I'm a Christo. Obodam, I am a bodam, Mamma Yame. Eh, Naya qua. Eh, was it what Dania Bawa? And I will prapra. Aye. He said, me a housemaid, yes. Waka such any pan. He said, me a housemaid. Emma, why? Emma Jesus. Now, waka such any pan. You know, we share episode for woman. A good example, oh, episode for my tibacco. Imu enson ono aramuna ye enya oje a enam ni moja so ene mfumso fache no na dum bebre a oma no bro so ma ye nyansa ne nimdie nyina mu hallelujah ti hu se ono awrade a wa hwie wa lavish on us wa hwie na dum moroso de egu menu mienu so na nka menu mienu ye uye juni ye wo Israel nka hu ayi apostle for nyosi nka ba bia meti ne ware pa ba bia ti no zongo bia mi ekura bia se na mfiri na mba rade ma mso free se ekura na se bia me papa ba bia ne abona akoto ekura bia se ne esa ye hu nyame yi mi ana New York Street baby ani etinanke wapa nanke wapa adumbi ena abo adum so ayede amaye adumbi o enti no sa adum abo adum so amawa erade asida no se de ewu ye ho nyame fie sa na obetimi aye asida obetimi dia ma nyame se odi moja ne bo odi abeto no aduma obetimi aye ma nyame ni menye madachi ukodina erade animu a obesi utrase na wabusa se mami another chance na minkoye ni yi sa da no be ye late minia se wo bibi ye ni yi Yesu ka che Judas Iscariot se de owo ye no ye ntem enne so wo aforibo bia bo fa bo nyame adwuma na nyame adwuma nko so ba bia akọ aso no yuyim entwese ye me ye revival baby a wusum na wote no krensem no bua na adwuma no empeja na nko nanim ntwen emanipa ne metwa ntro bi ansana say oh memua oh me hwese no die wo ye no uncle yanentem sister yanentem na se unim adum a odi abo adum so amawa ntwen say ye di nyamiko
Nti osi midi wasidaka masia miti ye di nyameka sanse ye anye bibi osi ye da so ya di boyefo no Kristo be woman ya anye papa bi ansa na oje ye anye papa bi nti ngase mbo duku no na nyame hu mbo wa anye wotrene no emfiri unumem na ade ahoaho nti no ma adom na wanya no ma adom na yenya no yemfa osuro ne ahopopo yento ye pride ni ngu yento mabo degree na mimi nurse ni a mimi gie no me na mepra so me na mepra me mepipa toilet so wa so dem obi akoso bi sister bro ho ase wate bro ho ase na ye de unyuma befa jem ye de fa jem na ye yi sanfonyi ni kiro na bra kan wadwene mu de o kan wakomam se mina graduate semi ukuta PhD ukuta PhD echi di krana bro ho ase wate yo man ho so no na wie ye jem Satan man ho so no ojem na hoko ti ma Satan enya wakoa enye Satan eba ai bro ho ase nyame asem kire yen se eye ya sedi se agidifoi ya sedi se yen compromise yen ma bibiara tese enyi yen free asedi e wosi ye ma Awurade no sedi Awurade edi na dum ye se enum tuo se o mantiti mu eba no obi sua so many years onya bi wo de wanya bi ye wo pe na wo de ye wo akire bone na wo kire wo ase wo betire o ma de papa ase ayo hu botro bojo wa wo ntire mo mpai bo wa ntire na do mo na mu yo tu sakafam mama achede pa ye penifre nyade ho mane ya achede nyame di man de wo ye omnie obi de yete nche wo ye no basa wa no ye bi you wona mu maltreat mu step children no mu wa no ye bi mu sakra madwene na da chu be gina Awurade na waka se Awurade mesrew ami nko ye ni yi obeka se free soko wa anye de etini ti nyame asofu mu udi obi bani sa mama hwe sister hwe uncle hwe yi mani free nkola no so nkola no ni mu ye japade ma nyame o omo ni asafu bia dachi omo ni asori no the body of Christ no dachi ti ya show mu ya yentimi nyina atemu na yentimi nyina o yentimi nyina de biarada ti de ye bia ye hwe ne ye nti e wo se ye nya full intiasies se until say Yesu beba no abra ye gusu ye twen Yesu emaye no akra wo ho e wo se ye kotwe akra bi obi nti Jesus dinda onim ye Yesu no oye ni sune ne ban ponti. There are ministries emane nyo se do kuta mic no me am tia no kwa na wo se mi yo wo ye evangelist me ye evangelist ye ahina sofukuo wo ministry no se ye nyum to a to ni yie me hunti se nkola na wo tro ma dia Sunday school a yiyem na ye ni yie hire nkola de na nyame hira fa unfin ko rewura nkola ni ne wo Sunday school teachers abayifo nko an ye ti unfin wura nkola mu nyame bebusa wate ma me sakra wadene wo se obi ma mi mpanyifo a unfia ye ommo ko obi wu no ko dware na oti o se nkola ne daachi oti niemagu won so ya ye bubo no mama sakra wadwen nyame obebusa nyankopon obebusa tisisa ye muti nyame fie ye bia no obebusa intino ye responsible wadi bia Awurade de ahye yensa ye sika ye bre time ye energy ye talent ade bia utimi ye bia ade bia ye wosanu odwuma bia aduma chede bi odi ama bia se wo hyenku dan bia da bia sema oka obi ohyenkom na oni minim se da na aye ne bibi o se pesa ni da ni beneti ko apa o ma asori wa ma so we ja asori atum for some time na Sunday bi adua na wafro bi usanse enti mama no bi hyenkom
Timama no bishenko. Nyame hu mobo. Se eyo se e wasabotage inkomsheno. Nyame hu mobo. Saka wadwin. Nese obabe yu kan yedua no. No yia. Hona obe yu fool achrew. Obe yi ufool FOOL fool. Obe yi ukwasi animu awaye achrew dam. Obe yi achrew miru beze. Me ma wa chedie no. Ukotena so. Koye hantan ni dua wo so. Frimi suko. Wa wanye diet ne. Odafo ntwe masada ne ma. Uba tware osin ati. Ube nuhu so be ye late. Uba pacho in fact untimi nya naimpo nya bia nyina so. Na wa pacho no. Ntwe masa ma. Uhwe osumafo James Yakubu iti mienu imu adonu insia no. James 2:26. Na sadie nipadua a honhom nnimu awuo no. Saara nso na gidi a enwuma nnimu no awuo. Ntino ade bia nyame de ahya wonsa bia no invest. E wo se make sure say usika no emfankoto the latest shoe aba, the latest car aba, the latest every especially man. Wodi sika ne bebo nyame adwuma ema nyame adwuma akoso no. Every latest beba bia betwe woni so bi ne de se entwa woni so. Ei minka se ento bibi ni o. Minka se ento bibi hye. Nanso se usika nyina ekọ wontale hyemu a na obi dako. Na wonya wadwi say missionary offering, free will offering, whatever it is also uye wonyame fie emma umut asafo nitimi ko hwe wona ogugu nkurase wona wo jira na de ni etwa wonim selewa we kwa koto Kristo wo se nkwaje na odi ma no. That is the best way of it. Me say thank you Jesus. Obekwa koto osim mumma nyame adwuma no yenkoso nye da kosi wudem da intino mi wogidie wo Kristo mi wogidie wo whatever na enwuma bia anka ho gidie na wu ye gidie wuye nyame hwe okura onhu gidie kro na so wo woni mu no onhu sa faith kro no because ono ba no be ye enwuma ntino naja amandi ebrudi nyina so no na wo de wo no ye bi ewo ni dimu na ne nkuwa ne mfunu omu ye na dwuma no omuso omu akuma ntom yo no mkuso enye de enye nkusi ewe ya ode hu nwinwi ode waka no atum yami ebe bua ye nyina atem o say our work for the Lord say adwuma na wo ye no free no koremu na eye Kristo di mu papa dwuma bie wo sikodi wo bibia brabom no ebedi osese de na sem emma kwa eje se aye ndwuma e wo se de ebe ye nyina asa nti adwuma papa bia ogidi ni bia eye bia no kai hu se daachi ho no osoro ho no imponu before osoro de meba nyame be ma waketua papa wa asase so sa mani sa mpoa osoro ho benefit no untimi fa ntoto asase so die da adisem yohani adisem tie duonu mienu Revelation 22:12 she meribantem na merikura mikra maketua se de meribema obiara sedie na dwuma tie kura maketua e de bema obia sedie na dwuma e de etie adwuma be na waya ma Awurade wo akatua no die pa na obia obenya ndu benya bi na no yawo Austin 2014 daya miura so yen no Jesus busan say wo hwa akatua no benya bi free wo any that is ye che gospel tract ye man ni bre na fade ya o si yenko che gospel tract yenko ye nyame adwuma nyame Yesu busan no wo ne daya mu say wo hwa akatua benya bi sister anga busan ho say enti wo hwa yihwe ni mu adwuma na ye ndu hwa wo benya akatua bi wo nyame ani nyame hu ye bobo nti ye boni tofa yehu se ye sedie pan as didifo no
fakese na yese ye adwuma ma Awurade wo hwe wo manu nyame mu no wo ya ma Awurade wo kunu no wo yire no wo ye ne yi no wo ya ma Awurade wo di wo yire ni wo ya ma Awurade wo kunu no wo bu no wo di osoro ne di na mana wo ya ma Awurade wo kunu abusuafo no wo do na ye wo ya ma Awurade wo yire abusuafo no wo do na hwe wo na wo ya ma Awurade ni ade bia wo ye bia no wo se ye de wo ye ama Awurade na wo se wo hwe nyanka omu aboto no omu nyanka ni yisia no se wo hwe wo se wo ma wona woni bie wo ma won aduani adi no se de Yakobu nwoma ti ba ko emu aduonu enso no James 1:27 onyame som a ehun tie na ehun inifi wo eja Nyankopon anim ni se obi kohwe iwisia ni ekunafo wo na hohiahia mu na oyi ne ho firi wiase nkikaye mu nyame som papa no enio James 1:27 nyame som papa no entino usika nkwago usika hwe wisia enhwe nyanka enko empam eno ansa wo wiki ba mponche ni ayi iso ye hwe bibi na ebeye se yesu nyame enso da no beka se onimie nyame som papa ne yabo no se ehwe nwisia ni nyanka ni wona woni bi ye wo won kituwa na wo won se wantimi ni afofra nche a Awurade ntimi ni wo nche na hini wo eye Awurade asem eye Awurade asem afei so kai Matthew 25:35 na ose fimi so kom dem no ama maduane ni so kom dem no ama minsuo me ye hoho no o ma me ye dey by inside there fiase obehwe me intino prison ministry who entertain strangers ye kom de no man bidi de woni bi ye omobo se wo pe onkuku ni etia e wo se wo ye obi a wabie wakoma mu na wo do nipa wo pe nipa ho adwuma ye wo pe onkuku atie no wo pe nyame asem atie no wo pe se nyame kasa ho no se wo nya waje so bebie wo mu abie wo nsem no aboa nyame adwuma nyame asofo nyame asempakafo na wahwe ma nyame adwuma akoso nwisia ne nyanka anya bie di no oni nyame ntam kwa wa papa nti hwe bibi cause eno ne ade de nyame akoma kolose nwoma no kolose ti miensa emu aduonu mienu ho no so somafo Paul se nti mu a musum krofo bi se de mu ye servants usum obi a enhwe se nipa na ehwe wo hwe ha ni ntina wo ye ni yi o se ye ni yi ne hu se mu nyina mu master panyini Kristo ye ma ho nte se adwuma mu adi o ba bibia obi antwen se supervisor megina akonso ansa ye adwuma ho te ye nka se wo ye Kristo ni ampa mpo atiti ni ayaka di adi yo nyina mpo no hwe ni wo ye de nye de be so ni pani na emum de nyame beka se ibei wo ya ade ho te ufiri wakoma mu nyina som nipa yesa wo som ni se hwehwe ni ma de na wo ye because wo ya mo no Awurade na no na wo hwe saa Kolosefo ho matimi nsa imu aduonu nan na okatwa to se okani twa to se efri se munim se Awurade insem na mubenya apejade se aketua na Awurade Kristo na mosom na Awurade Kristo na mosom no inti se wo som no bi papa wani so tete so gu so didi watam ye wayaka de ni nyina mu hu se apejade ye benya apejade se de aketua inheritance se aketua na hu se ye master ye wura ya ketua nyina won Kristo no ono na ye de ye som nti ye ka se hu se Awurade susame suban ansa na akachi
Eradi Kristo sesame niama sesame suban ansana ye too late sanse said ye wosum ya wanhwe nipa ho na esum na wo ye wagya no apede nyina menso kamafiri mi mu nyina sum se bibi firi mu bo se bibi afiri mu mo se obi kamfu obi ankamfu de besi bi anka masum akosi awie enu ene ye Bible na me bonya me mpaye ma wo se enu ebe ye wo nso mpaye a wo bebo na ye nyina no wama ye mo akwapa no kwafo ewie no obasi usemo akwapa no kwafo wedi nkunim kunjidi kupa tu odomrika ewie no obasi usemo akwapa no kwafo wedi kunim ka ya tosanu na maye eradi Yesu wa mihu ewo heaven na osi me ba ne wo hwehwe tie ni se mo afnapa no kofo ene me de ma mo afnapa no kofo me ba mo na sati mo office ya odofo heaven ye be do heaven ho ye de ye mo din bia se be ye ya famu de ya me nkuku wo ya fen ye be di nkunimu ate mo abe mu yanko so na yempem ko yenim Yesu do menso oba grace menso me do papa na ye mani so ade hu se ye nyina obre nyina twetwam a obema ye ahenchaw ewo Jerusalem kronim nyame onhyiraw na onte onanimu nkyiraw o Yesu dim amen.